Yɛn Ara Asaase Ni yɛnte ase. Ɛyɛ possessive. We ye media, we ye Japade. Yɛn Ara Asaase Ni. They say they bet me aka say Omo Asaase Ni. Omo Asaase Ni. USA for Asaase Ni Ghana. China for Asaase Ni. Ene Ghana. India for Asaase. Ene Ghana. Australia for Asaase. Ene Ghana. France for Asaase. Ene Ghana. Germany for Asaase. Ene Ghana. Yen timi nka se yen Ghana for Asaase Ni. Nhyira fan. Nti enyum ni bi wo ha wo to ana obusa ho se na ade ye to ne sen. Obetimi aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Obetimi aka se Ghana yen Asaase Ni. Omaya wutima de bia ye begie nti adase. Ede na aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Omaya wutima okoye budget na wo twen se broni bi mfa ni sika meka ho netimi bo ho bra. Eyede no watimi aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Amaya tisa wotam over $2 billion. Na wakokra emu. Wakokra anwa. Wakokra tin tomatoes. Wakokra sa anyoma ni nyina no. Eyede na atimi ka se Yɛn Ara Asaase Ni. Amaya usori anopa broni amma usika wuntimi survive. Eyede na aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Omaya yetam sika close to over 200 billion Ghana cedis. The last time you check here, na Ghana ye the 18 million Ghana cedis, 180 billion. Then teteno, and a near the koye toothpick. And then the sa kosro over 200 billion. And ye de kokra pemprona ye di simno every China. Nhyira fan. And then one can say Yɛn Ara Asaase Ni. Omaya akoko force. Ye tam $300 million. Akoko no. Ye akoko nketenkete na nkofo ntiase. Akoko no. Ye betimi aye bi wo ha. Ye de no anunsuo na de chen abrochire de no. Anka oman bi a ye akoko nketenkete na anyini wi a aban no ama ohye se anya bia mo amoye cold store no. Nkoko no mo beto afiri ye ho nti $300 million no ye bete so nti e bia $100 million pe e bia ye ntimi nya ni nyina for the meantime $100 million pe na mum $200 million na anka ye de beka ho ama ye kokra nkoko no de ye be ye bi wa ha nti akoko da ko ne Boris B mu no akate farms no anka omu produce bebre value chain no e ye bebre ama ye nya sika. Nhyira fan. Na yede no wetimi aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Obetimi aka. Ka kire me. Obetimi aka. Untimi nka. Onsi ani ewu. Oman ne bekoyi a na ejina se yen ankasa. Ba yen ankasa no ya ma ho kwan se amanyoni ni na dictate mai. Nti yede na no pay. Obetimi aka se Yɛn Ara Asaase Ni. Untimi nka bi. Cause there wo hu nyina atwa ho ahie nyina no. Tina ya ma sha ase a me se kire se wo ye Ghana ni.